Abusua, ɛyɛ me anigye, ɛsɔ m'ani sɛ mɛsan ne wo ahyia wɔ Attention TV so. Attention TV deɛ yɛse we inspire you more na yɛde The Nature Man de rebrɛ wo na yɛhwɛ Bible mu nsɛm na yɛhwɛ social issues na ɛnɛ deɛ Attention TV yɛde w'apɔmuden na yɛde bɛsom wo wɔ baabi a wowɔ. Attention TV ɛyɛ a yɛdwene wo ho nti ɛndɛ yɛbɛhwɛ Mpɛn pii no, ɛyɛ a na obi wɔ hɔ a ɔse meda a na asɛ biribiara abɛkyekyere me nan ntintirinti, mentumi mmuvi, ɛyɛ a ɛyɛ ya no, ɛyɛ ya koraa sɛ na woforo Afadjato Mountains. Obi nso wɔ hɔ a ɔse ɛyɛ a na biribi bɛsɔ me nan a, ɛwɔ sɛ meda hɔ ma me relaxe, ɛma nan no koraa relaxe na adeɛ yi koraa no atumi akum. Na nneɛma a meka nyinaa aborɔfo ka no muscle pull. Ɛdɛn ne muscle pull? Ɛdɛn na ɛde muscle pull ba? Sɛ obi nya muscle pull a, ɛɛ dɛn na ɛwɔ sɛ wɔyɛ? Tebea bɛn ne tebea bɛn na anka ɛwɔ sɛ yɛnya muzzle pull? Wotaa nya muzzle pull a ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ? Ɛnnɛ yɛn nsa aka trainer baako wɔ dan mu ha sɛ yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ de afa ho. Abusua, ma memfa aseda kɛseɛ mfa nkɔma Queenvasti Foundation sɛ daa ne daa wɔsɔ m'asene ma mede dwumadie yi de bɛsom mo wɔ Attention TV so. Sɛ wonim Queenvasti deɛ a na wonim sɛ ɛyɛ ayamye hemmaa. Ayamye hemmaa nso yɛ obi a ɔno deɛ ɔnyɛ te sɛ Yesu Kristo a sɛnea da biara meka no Easter ɛba Yesu Kristo ɔfiri soro na ɛbɛwu gye yɛn nkwa. Queenvasti deɛ ɔntumi mmɛwu ngye wɔn a wɔnni bie, mmɔborɔwa ne awusie nkwa nti ɔno deɛ nea ɔwɔ ne sɛ kakra na ɔwɔ no na ɔde akɔkyɛ na ɛndeɛ nhyira bi a ɛwɔ mu no na wanya. Nanso nipa no ɛredɔɔso na n'ahoɔden nso ɛresa. Ae, ɛnyɛ sɛ ɔnni bi, wɔwɔ bi. But ebi so a na woyɛ kuo ankonam a wopɛ foundation bi akyɛ wo adeɛ, daabi, ɔmblɔke saa shine no a wopɛ no. Wo deɛ ɔse fa bra ɔbɛgye na ɔde bɛka ne deɛ no ho na ɔde akɔma wɔn. Frɛ no ɛwɔ 054 8302985 0548302985 Na meka wo sɛ Attention TV ɛwɔ Facebook, YouTube, Twitter. Wokɔ Twitter mpakyɛw retweet. Wokɔ Facebook nso a follow, like, comment and share. Wokɔ YouTube nso so ɛhɔ ɛna bɛhu yɛ grandmothers ne yɛ grand grandfathers ɛwɔ hɔ nom. Ɛhɔ so wokɔ a you subscribe, you like, you share and comment. Very important one ɛne notification bar no. Wo mia so a video bi a yɛde bɛto bia no wobɛnya no pɛnɛnee. Abusua ma mentwa me ho sema pɛ ɛmfa mbra. Meba a yɛne trainer no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Abusua meda ase sɛ onyaa berɛ de twɛn ma metwaa me ho de baeɛ. Ɛnnɛ sɛ na meka no Mazel Pool na yɛbɛka ho asɛm. Me nsa ka trainer baako a ne din de Justice Acheampong. Dodoɔ no anim no as Time ɛna ti ɛnyɛ time aduro no daabi. Kyerɛ sɛ ɔmfa ne time na ɛnni agorɔ. Woka sɛ ɔmbɛ train wo a ɔbɛba. Ɛndeɛ ɛbɔɔ so a na waba. Ɛna ɛnnɛ yɛn nsa aka no wɔ studio hanom sɛ yɛne no ɛbɛ discuss about Mazel Pool. Menya Mazel Pool a ɛdɛn na ɛwɔ sɛ meyɛ? Anaasɛ berɛ bɛn na anka ɛwɔ sɛ menya muscle pull? Ɛwɔ sɛ metaa nya muscle pull anaa sɛ na m'apɔmuden bɛsisi so anaasɛ ɛbɛyɛ yie? Menya muscle pull taa toatoa so a, meyare anaa? Ɛno nyinaa yɛde kɔbisa Justice a dodoɔ no ara nim no as Time. Yɛnkɔ na yɛne Time nkɔtwetwe nkɔmmɔ. Time mema wo akwaaba. Yoo, megye so. Megye di sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ. Adom nti, biribiara yɛ fine, wo nso ɛ? Me nso meyɛ bɔkɔɔ. Um, time ɛndɛ yɛhwɛ muscle pull. Um, ɛdɛn ɛne muscle pull? Um, edi kan no, mede um, nkyia kɛseɛ paa bɛma m'adɔfo. Okay. Um, edi kan no ɛkɔ ma me maame, Auntie Abansaba, Okay. ɔwɔ Kofi Otuam. Nyame nhyira no, ɔmbɔ ne ho ban, ɔmma no nkwa tenten. Amen. Ɛna nkyia kɛseɛ soso kɔ ma Doctor Poku Asante, Okay. ɔkɔ Senate a ɔne ne Doctor panin a ɔwɔ hɔ nom, Opoku Ware, ɛne ne yere Sister Nana Akua ɛne family no nyinaa. Okay. M'adɔfoɔ no deɛ mese mɛbobɔ a menya nhwɛ yie Okay. nti no mede nkyia kɛseɛ ɛkɔ ma wɔn. Um, mɛhyɛ aseɛ a Muscle pull, nea ɛde ba ne sɛ, anaasɛ mekyerɛ mu wɔ pɔtɔ yɛka no sɛ kasa mu anaa meboa, ɛyɛ stretching or tissue connected to a muscle bone. Stretching or tissue Connected, connected to a bone, a muscle bone. Okay, okay. Nti no, honam akwaa no, yɛwɔ biara ne. tissue a ɛwɔ hɔ. Biribi te sɛ shoulder workout anaasɛ shoulder anaasɛ lower back, ankle, knee, saa bea no a mebobɔ no nyinaa tissue ɛwɔ hɔ. Nti no ɛno ɛna sɛ ɛba ne sɛ woreyɛ biribi na woanyɛ no yie a, ɛkɔfa muscle pull ɛde ba. Honamdua no, ahoma bi ɛsisisisi mu anaasɛ meka no mekyerɛ mu a, ɛkita obiara ne ne deɛ. Nti no wode yɛ biribi saa area no anaasɛ saa part no, honam akwaa no, wode yɛ biribi na wode yɛ no overdoing, ɛna ɛcreate muscle pull. Overdoing. Overdoing ɛna ɛcreate muscle pull. Nti no muscle pull nankasa ɛnhyɛ da anyɛ yareɛ, but sɛ wontumi ntreat anaa wontreat ne yie a, ɛna ɛtumi de saa muscle pull no ɛde ba. Na kyerɛ sɛ wɔ sɛ obiara training. Yes, ɛna ɛnyɛ just training. Wo training a, ɔwɔ sɛ wonya nea ɔbɛ guide wo as trainer wasa sɛ a ɔyɛ professional. Professional no, ɔno na ɔbɛhu how a ɔbɛ train wo, ɔbɛ massage wo, ɔbɛ stretch wo so that wonya saa muscle pull no. Nti lack of stretching, lack of training ɛde muscle pull ɛde ba. Lack of stretching, lack of training ɛde muscle pull ɛba. Ɛna overdoing in everything a honam akwaa no ɛyɛ a ɛgyina hɔ ma exercise, woyɛ no dodoɔ a, ɛde muscle pull ɛde brɛ wo. Ba obi so bɛka sɛ medaa yɛ ansa na menya muscle pull sɛ wei wada. Wodaeɛ a wonya muscle pull no, ɛno yɛ connection a wontumi anda yie. Wo ndaeɛ mu no, wanda protocol sɛ bɛka sɛ wanda properly. Wate aseɛ? Nti no ɛnda no ankasa so so yɛwɔ position bi a woda na wanda no yie a, bɛnya muscle pull. Wobɛnya muscle pull. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ wosɔre a na wada. Daabi, daabi, daabi. Woda a, ɔwɔ sɛ wohu sɛ wo pillow no ɛne biribi a wo nan ɛgu no ɛyɛ straight. Ɛnyɛ sɛ wo pillow no wa na wo nan no yɛ den Ɛwɔ ɛwɔ fam. Daabi, ɛyɛ saa no a, mogya a ɛwɔ sɛ ɛdi efurusane ɛwɔ honam no mu anaasɛ wedie no mu no ntumi ndi efurusane yie a, na wonya saa muscle pull no. Muscle pull no, sɛna mekyerɛ no sɛ tissues a ɛwɔ saa honam akwaa yi, I mean the body parts, right? Yeah. Ne nyinaa wɔ edwuma a ɛyɛ. Shoulder ɛwɔ ne tissue, lower back, knee, ankle. Nti no saa part no, wode yɛ training na sɛ woyɛ ne dodoɔ dan saa part no ahoɔden a, na kyerɛ sɛ wo weak saa tissue no. Saa tissue no ɛyɛ weak a, ɛno na ɛde the result of muscle pull ɛde ba. Obi so sɛ megyina hɔ na menya muscle pull. Wogyina na woyɛ muscle Ɔsɛ sɛ megyina hɔ bebree anaasɛ menya muscle. Ɛhɛn, ɛno yɛ lack of training, because you don't train, the blood doesn't flow well in the system. Nti no lack of training ɛma muscle pull kɛseɛ paa, ɛna overdoing and lack of stretching. Saa nneɛma bobɔ sei na ɛde muscle pull ɛde ba. Yɛnim sɛ training deɛ, anka ebia yɛkɔ gym anaasɛ yɛfrɛ trainer na wabɛ train yɛ. Na stretching no bi ɛne nea ɛwɛn? Stretching no, yɛwɔ upper body stretching and lower body stretching. Den nti na ɔsɛ wo stretching? Nea nti a ɔsɛ wo stretch ne sɛ wo stretch na woatenetene veins no, woasiesie veins no sɛnea ɛbɛyɛ a wohyɛ training ase a, blood no bɛ flow ɛwɔ veins no mu to avoid that muscle pull. Sɛ woan stretch yie a, mogya no ntumi nda efurusane sɛnea ɛsɛ. Nti no ɛba no saa no a, na kyerɛ sɛ asɛ sɛde kafra memfa wei nyɛ example, te sɛ gutter a emu atwoki, sɛ wode nsuo gu mu a, wohu sɛ ɛnkɔ. Ɛnkɔ. Ba sɛ woyim na sɛ wohwie nsuo gu mu a, wohu sɛ ɛflow. So do the body system. Nti no sɛ nti sɛ woan stretch yie a, mogya no ntumi mflow ɛwɔ system no mu anaasɛ veins no mu. Ɛkɔba no saa na ɛde muscle pull ɛna ɛbrɛ. Nti na ɛhia sɛ Obiara woyɛ exercise na wohwɛ wo diet na wohwɛ wo daily activities a ɛmfa mfasoɔ ɛmbrɛ wo a ɛbɛma wo stress, ɔse wotwitwa saa nneɛma no so. Ɛtɔ so bio, ɛnyɛ training kɛkɛ. Wowɔ training a, ɔwɔ sɛ wonya obi a ɔbɛ guide wo as a trainer. Nti na mewɔ ha no mu no. Nti no wonya obi a ɔyɛ professional a ɔbɛ training wo a, ɔwɔ training wo a onim nneɛma a stretching ɛne training a ɔde bɛma wo a ɛmma wo saa muscle pull no. Sɛbi obiara kɛkɛ deɛ a osi wɔn a na ɔyɛ den ɔtrain no, ɛba no saa na ne kyɛ sɛ wode wo ho hyɛ ɔhaw mu. Nti no muscle pull in whole no, saa na ɛde ba. Muscle pull yɛ yare a nka obi wɔ hɔ a ɔse ɔkɔyɛ adeɛ na ɔka sɛ ɔngyina hɔ sɛ mpatwɔ mi wɔ muscle pull, mi gyina hɔ kyɛ na aba. Ɛna mfitiaseɛ no meka ne sɛ saa foɔ no, they are lacking training. Banka wɔ sɛ da ne da wɔka. Yes. Ana etumi yɛ yareɛ wɔ so? Ɛbɛyɛ yareɛ wɔ so a, sɛ ɛba na sɛ woan treat, woanhu no kwan a wobi treat a, ɛyɛ chronic ɛma wo na kyerɛ sɛ yes, yɛka no sɛ kwan korɔ, yes, kakraa na aba, kakraa na ɛkɔ. Nti sɛ woan treat no yie a, yɛwɔ ne treating wɔ hɔ, mɛkyerɛ mu akyerɛ wo. Muscle pull, sɛ wonya a, because ɛyɛ tissues bi a ɛwɔ honam akwaa no, I mean the body part no, ti obiara ne ne deɛ. Nti sɛ wonya a, bea a wonya ne sɛ ɛyɛ shoulder, sɛ ɛyɛ wo lower back, sɛ ɛyɛ wo knee, sɛ ɛyɛ wo ankle, saa bea no ayɛ weak, tissue no ayɛ weak. Nti sɛ ɛkɔfa saa muscle pull no de ba a, woba bɛ treat a, ɛnyɛ ɛndɛ, ɔkyena, ɔkyena akyi a na ɛbɛkɔ, because already no saa part no ayɛ weak. Nti sɛ woba bɛ treat a, you seek for doctor report. Reports, then you be on how do you call it, wɔde wotu eduru so. Right, good. So wɔde wotu eduru so a, wo start sɛ wofa wo eduru no a, eduru kɛse a etumi sa muscle pull paa yɛ ahomegyeɛ. Ɔbɛ relax. Resting. Sɛ wontumi angye w'ahome na wofa eduro no koraa no a, ɛyɛ square zero. Na wei yɛ obi a da ne da no onya muscle pull? Yes. Okay. Anaasɛ wonya a woahu so hwɛ, anaasɛ wontumi n treat ne yie a, abɛyɛ chronic ɛwɔ no so, ɛna mekyerɛ mu no. Nti no muscle pull no, sɛ ɛba wo so anaasɛ wonya na sɛ wowo treat a, yɛde wo to eduro so na ɔn saa bea no ɛ heal a, ɛ heal gradually, gradually, gradually. Nti sɛ sɛbe mesuro me ka a, even sɛ ɛto a, ɔsɛ even sɛbi o, wotwe wo ho fi sex koraa no. Muscle pull. Muscle pull, sɛ wonya a, ɔwɔ sɛ woma wo ho time. Even sexual activities, ɔwɔ sɛ wotwɛn, because the more a wode yɛ sex no, the more a blood no ɛnyɛ den, ɛntumi ɛngyina yie na ɛma no nkieki right na wonya wayaresa. But then sɛ wofa eduro no asɛ ɛ heal kakra na sɛbi wakɔ ɔbaa ho, asɛ ɛ heal kakra wakɔ ɔbaa ho, na kyerɛ sɛ you are not treating it.